se fosse mais chambassé. Suya di fosse mais chambassé. Oye sempre que ni su mais chambassé. Oye se fosse mais chambassé. Suya di fosse mais chambassé. Oye sempre que ni su mais chambassé. Ah, Jimmy, oh, Jimmy, ah, Jimmy, oh, Jimmy, ah, Jimmy, oh, Jimmy, ah, Jimmy, oh, Jimmy. Samumun kwammo ya sanya ba etiko du ya bebe du Mama tena yewe stress wa jani waje brother yewe stress wa jani ya Ohima what to say no pay Mabo abafwe mabo Sa yes drum Mabo nyami bafwe mabo Media sumbiana mabo Media sumbiana mabo Woba no share video ni sa Mabo yeah to your nim Mabo nyami bafwe mabo Media sumbiana mabo And then you may have one shilling running to an amonsi, be yim pious in Suye na in Su Cray. The ministers and Korea Munyakupa Mountain was sacred. Rima wouldn't be where you do. She was sharp breath for being catched at your from Kuya Yamucom. A cinema say, Yetanyame, Yanni Namua, Yanni Apemon Nam. A radifa won't see ye. Be yim pious in Suye and Su Cray. So we are in a wood, Jimmy, a radini yarasaf was in a man and Pimun and a Maya yarasa. Se radia madie bia na adie bia sansanya de ye kan se nyanya idina sedanka idina ye nka enye do bonefo no hwehwe ye nie enye do bonefo no pa wunie mami ayadum bi keke na ogusu tie se wate enye se no atamfo hwehwe wo aya de be meka de atamfo no hwehwe ye ho no se de be ma ye due de mirifa no ya akoka fra ne kosede biam na so awurade nani monyam no ne hyehyeye mu de enti saa de biara da de mesre awurade ma wo ne se ena na bi wonfa wonsi ba bia ekono ompegyaw ensene watamfo woni pabusuofo wa babonsam bayibonsam sukusare na manya ebeda ne ho agire mu abire agire mu tuntum se wo betware wa namu de wo bi nton samfa nkohyira ne busuofo ne nkonkomo aso mo ne so wonyame so no na woreto yeden ewo no enne na due awurade ntaw atamfo wore wate woni pa bia wo se wo ma wo nkoso no awurade nto ne wore amen ene mi yimpa ye ma wo se ade bia wo de wonsa besomu no ene ne yedie ni nhira awurade nhira wo ewo sunsun na wo nhira wo honam ani amen eno nti Paul ka kire Farisifo no se hwe baabi awurade di mi akoduru no enya de amensan machi na me yimpa ye se ne ensi wo yesi ye soma me kofa mafibo setefi lodi baba ya dia edin lodi base ye chese ni da so wasa to da bia no woni da so wasa to da bia no waba mu abu to da bia no ye wadwen se wo de wiase mu beje amanfo ma me wa ma meja wo bia o ewurade wo so bo wo se wo su ne saso emo nwa bomfia da na ewura mu no ma wo no mpam ne so da wo mu didi obaka che wale che brade ya mwandu manyina wo prebodi da mte brade ya akire wutumi na nyame sunsum ne nyame ahoden enkyire ne tumi wo so na ne mandane wo se dia pro na tete asai no eno no no awurade wo fa
ene odi ahye wiase anyansafo aniwuo wo abusua nim yemuru wo ayese wo de wakakiri wa brabo mu no wo na Awurade befa wo so ene wasiesio bayihima biara bayibonsam biara bayihima biara bayifuo biara wo betu nani tesi wo 2021 wo should apradan chia no na kwam amen wo bibiara wo se wo ma ho nto wa brabom wo ma udin na no wo suru ja prada bi akire emubu ne nhwefom shabre sesafo woni na Awurade shabre sesafo wono no ene Awurade wo se de apro na tete asɛe no eno ne wono Awurade wo fa ene wo de ahye ne din kronkron ne nimunyam nyame owotumi nyame owotumi o se dia pro na tete ase no wo fa ene wo de ahye ne din kronkron ne nimonyam Awurade mfa wonsi baabi ekono wate umesi wonipa bia wonipa busuofo wonipa chichefo bi oso becheche no Awurade mani kan wasamado woni kan wa ya mutu amen ene de wodo ye besua ade afa ensuo tumi ebe na ensuo kita enipa bebre di ensuo di agoro wonim tumi ya ensuo kita so hu enemi ba be kire ahonhom atinsuo ya wo bofo a wo tinsuo so ene wa honhom mo tinsuo so enemi ba be kire me be kire sunsum nsem ne tumi e wo nsuo ne ka wo fa nsuo ni agoro ensuo emfa nsuo nyadan endi agoro tepi wodi nsuo di agoro a wo beda ntam enemi be kire ahonhom ego nsuo ene tumi ye den ewo nsuo famiko Revelation 17 I mean kan bibi wo honjero ya ken kan se me di kan na free Revelation 17 atifia so obofo bi kase sa o se na obofo ba so a okurokuru wanso mu ba ene me be kasa se brana me nkire odwamanfo kase wo se brana me nkire odwamanfo kase no a wati nsuo pi ni so wati nsuo pi we aya da bia meka ensuo papa ene bone ewom aya se epo eda ho no no ene ma papa wom ene ne ma bone so yedan ewom sa ne nsuo na de ban yedan etie papa ene bone wom enti mo aya modi nsuo didi agoro yemfa nsuo ni agoro ono onipa bia efiri nsuo onipa bia wo heavy element ekitaw ewu eyinsuo enu nti no ba tan nyem akola no da nsuo mu ne so nyame ye nyame nti no ensuo nkonanum ensuo nkone hunim enti nyame ka kire Nicodemus se ansa ne ye bewo no ansa no be ye born again ajese ye wo wa ofoforo Nicodemus esua from Genesis to Deuteronomy na wonim agofoforo enti awiase ne pe wo bi wonim de pe obi wonim sunsum na won kyira wo pe obi wonim de ne pe obi wonim sunsum na won kyira wo sɛde sunsum sɛm yɛ den etie sɛde sunsum sɛm yɛ den etie pe obi wonim de na obi wonim sunsum na won kyira wo niema na wonnam no yanam yani ahonhom ne namo yani ahonhom papa eni ahonhom bone yani abayi dom bible ko pam yete se nye ne honam eni moja na enya yani wiem atumfuo ensuman frɛ enkabrechie yani omu na enya enti se ti one protect wo ho a wo be yeden so yati ye one protect because nyame what wa ma yetumi oka kire mo te se me di tumi na ma na ade na wo mba ye ponim onim tumi ye wonsuom wan se emra Moses no kita wowo na wowo so no onene bonzam Moses no kita wowo so onene bonzam so na yere ne maama wata enti emra Moses ejina epokọ ne ho no o ka kire me ba jokin kan ho ma me Exodus 14 verse 14 Atifia sem wo se Israel for ne fa epunimu no wo se Israel for ne fa epunimu sa wo se verse 30 wo se na Moses ka kire o man ni se wo se Moses ka kire o man ni se munyina pinti ma me drum mine bia ye gina pintin gina wate sa wo se papa ba ye je bone ba ye kura mu twe adum ne nti yetimi gina
Don't give up. Don't listen what bad they are saying about you outside. Don't give up. Gina painting. Ne free nyame e be gina. En free nyame so e be tu egu ti say condensed milk. Ai si jaso. Kare enko. Osimu gina painting. Sa. Na mo hwe awrade nkwaje ne de o beje mu. Na mo hwe awrade nkwaje ne de wo beje mu. Na mizrimfo amuhu onne. Wose mizrimfo amuhu omunne maami atamfo amuhu omunne. Uhunu omu de biara da because woman no masefo e bebo dam de obewu de obeyare atina dem. Told you say do obewu de obeyare atina dem. Asi muhu ombiem. Ewrade beko amamu. Ewrade wose muhu omu biemu. Ewrade wo beko ayeden amamu. Na mo de munye ko. Wose de munye ko. Mama edurum na bia no akamanu atum edurum na bi so no wakasa. Bible say emua wo jimifuo. Na wankasa otuso ye jimifuo ni bi. But wo ye biemu aya na otuso wa fi. Sir. Sina wadika che Moses say ade na usufra me. Was ade na usufra me. Kacho Israel for no. Kacho Israel for no mo ko mani because we dey to me na ma wo. Na wo de ma poma ne so. Was wo de poma na me de hwe odifuo bia wo so ye odifuo wo ye papa no. Nyame ma ne bibi. Wo ye odifuo Awurade ma wo bibi. O ma Moses poma. Sir. Paul de eye handkerchief. E no de ma Paul. Petro de eye ne shadow ni sunsum etaw so a na wanya ayaresa odifo bi Awurade efre no wo mane bibi on frede kwa because nyame frɛ Moses no so hwe Awurade be kono omo be gimie didie ne be Pharaoh okita tumi okita powers ma me so ko feso bi e wo tumi a kyekere nyansa ansa no wakɔ emra David ekoko Goliath no di kan kyekere no wo so be ko hoodifo fi akɔfa na japade age se wo bɔ mpa ye kyekere no wo yesunsum mu niam agu ne so kyekere na ansa no obaya dan watimi no kan yanko osema opoma ne so wose wo poma ne maso na tene wonsa wa epo ne so na tene wonsa wa epo ne so na bai mu because ma no watane nim se ni kunu eba enti wo bie pokoko nim wo bie nyame wo ye nyame o nyame wo ye nyame edi nti no poma na ne kita Moses na ye owo edie nti ne pomana ne kita Moses ne ye yowo okoye health we ya ye logo health logo e we wiase nyina ye owo owo no mo dia ye logo no ade nti ya hwe mame ma woni na ho ma woni na ho wate ne wiase na hu ne sa no na ho pa e wiase ne wo wura mo ya ma dwen se wiase nyina ye mo dia bibi ntimi mo no bibi betimi mo wate enwa wo so chedade atade na so de ni tugem na jana no ye den e wo hia madade atade nyina aso totiate obi wa moto kakra wa kodi nti no na duro kakra de asete nti wo mu ade wo betena social media na ogu amanfo anim ase de amanfo nyeye na wo keka toto wo so no mesi wo aya mu hia nkrofo a wo soso ensuo na be hia de oso nsa so apetesi pa de de da ano wo be hia wo bia wo so nsa wo so apetesi pa de na do ano na wa kire nyansa wachiro nyansa mo betena na tu ni mu gu asofo anim ase ene sofo we akoyese ene sofo we akoyese ene sofo we akoyese sa ni nyina na yadwuma hyehyɛ sa ni nyina na mo boa na yadwuma hyehyɛ o my Ghana na ayi lolo kwan ni mo tututututu a ensuo ta na emene yen no ene mo timi nka ho asem ni nyina sa ni yadwuma hyehyɛ na ya toro e ya za adwuma hyehyɛ me le say adwuma hyehyɛ no mo de bi ba me so mo be fe mo maame e wasama ado mo be fe mo maame wasama ado sai mu de mo betena na tu kika nyina na yadwuma hyehyɛ manasa e na no se preko a wobutu toilet so no so da ne yam kom na duane obenya dinti no wakofa we wa ha no wakofa we wa ha okofa we wa ha no okofa we wa ha no waka bom no wabeka to bi so hwe wobi wa yenka ne ho asembɔ ne o wobi wa yentwa nto no so
wo be yesterday no yesterday baby wo gina no wo be yesterday no why wa no putu no ho kro si kaneshi gatam ni mo ko fremu asem na mo de abeto obi so mo ko fremu asem no de abeto obi so hwe baby amode fa no ngina no mo hia chewa ne mma baby amode mo nkwasi asem ni mo agimi sem no efa no mo be hia chewa ne mma nkasa ni wo be kyir mo ayeden awe ya nju sa Samun kwasi ya dina mo yemo kom se kraman baatan a wa wonya aduane ni na ne mayenu mu no boys amasiso mo mpedwuma bi nya ni mu dididi asofo achi ni mo ya zane nsodo ne masam masiso no mo mpedwuma bi nya mujuma mu bedire se ya ba kopa platform ni ahye djuma ma we ya ba kopa platform ni ahye djuma we ni afro osofu we ya ahye djuma ma first cabra mu nini mo se ya be chire mu nyansa ma mu se sa mo nkwase ade ni mu jimi samona mu de social media wa mo se bibi antimi mu no bibi betimi mu ankasa ya de mo be fa soro de ma fa fom e de mo fa wiem na be wo se yes ya no na mo kuloma ne ben mugugu mo mpa djuma bi nya mo mpa bra bi mo kwa sampa bra nko ane mo bo ene mo ko ni sofu we yachi ni ma ko hanom ni ma ko kasei ni ma ko hanom asofu na abaso mo mani na ho wate na se nkwa siafo munya wo machiridi ni mo mani na ho no because mo gunya mi anim ase mo se nya me djuma mama ni ba bebre abamu bu mama yes reyen nyame oye nyame o nyame oye nyame nyame oye nyame nyame oye nyame obi wo hanuma no obese wo oti nyame ase. How dare you? Who are you? Wo beti nyame ase wo so ni bo ni wiase me pa cho kan ma me wo do so bi ntimi na se odi wo no awurade pe ene wo ye di wo no awurade wo pe do eno no wo ye wobi ntimi nyame ase de wono awurade pe no no ye. How dare you? Wo kwa wensani na braba ni opese wo tinyame ase obi wa won sakra yo obi wo hono ma won sakra ye so se wa sakra nka wa ba social media brunua fra boson wo se wa sakra aya se nkwase ade na mu titi social media no so na mu di no mu nhia mu mita sika mo hie mu mita pa anka se jimi se mo ne se nkwase ade na mo ti social media so mu jimi no e ka mo jai kan ye nko ye to aso osina wade ka che Moses se ade na usufra me ka che Israel afọ no mo nko wonani fa me ko ba bia nyame ka kire ye fa ne sen Job se emra no obo wiase no no wo he sa emra no obo ansu ano awoto ne din ya po no na ono wa he na o ma me kura wa wo e na abeso tinyame ase abowa Job 38 emra nyame wo bo wiase na wo wa he na wo pese mutinyame ase wo be da tinyame ase ono ye kontonkuro yoda mansa kom utimi ntina ase ye do ono pe no ye erutu Quran yesua wie Bible utimi nsua nie because utimi tinyame ase utinyame ase nyame wo nya nyame ti ya bram ni se mo nsamfo na mo pesika bi edia ni mo jimi ni mo nsamfo na mo de kotina radio stations and platform bi na mo hyehyɛ adwuma no mo de ba dia nka mo be fe mo yam ankasa mo yam kom se nkraman ma amo adoma kan yanko Job 38 etifa so ase Awurade ehre adebo mu anwawade ni wiase ani so sa osi na Awurade firi ehum mu ani mebua ase Job hwan ni de obiri afutu ani ensam a emu ani nimdie mu sa bo wasene so oberman na mimisa wo sa na kire me wo se bo wasene fade ya dan e bo wasene wo se fade bo wasene wo se fade bo wasene te se berima wo so de wo de fa ade fa bom bo wasene te se berima na bra na menchiro bibi sa
Can you go? I said, "Boss, so very much." Let me miss out. That's me, sir. And here now, Bra me to us, so far. Was a hin and now war, but I'm to us of Fatim. A hifa san and now war. So, Mugunya me any moise, was ya for Mugunya me any moise, woman Yami Juma Aya rough, says it will be a more soft beer because of a new message. Almost as often a baby azan. But you be one no more, and someone better social media. Can I know more poor? Who better social media and call be a man? One noon proya, and when noon proya. Who be just saying, man, near the sassy, I want so. When you mean other pro, I don't know what you come to see when you other candy woman here. Can you go? I suppose I said so very much. Let me miss out, sir. Naturally, sir. And here now, what Bra me to us, was a hifa son now, what Bra me to us as a pop him. A hifa son, no more saying what's the Afrona, Mobas Mutina Miaseno. Any there be an enemy, the Bible is fake, the Bible is what? Can you go? What is a woman? What is a woman? Come on, into and Mirani Yamia Bo New Yaseno. Now, why, no, mamma could our womb, sir. No, mamma could our womb, not to say I confirm our dinner body get jas. No, mamma, no, our womb. What's your form of Yamu come to move, saying Yamijuma? Yamu be one no more. I don't know what the Adomo you. Yakotina, Yamfrabo China, Ghana, ye in Yamijuma. I don't know what the Adomo yen. I don't know what so ye in ye, but the most saying Yamijuma Mayan. Mon pad de yo, mon pad de yo, mon pad Muya Cantaman to a force nibi, a shep, a Tosua, no manua baya, see Preco, Nchare. I said in Chene. Mon pad de yo, I'm Rantia, but mon pad de yo, a Juma Shisha, mon pad breath, I will say Juma. Bible should be 750 friends and what did he? Now, so for this, mon pad de yo, so mon pad de yo binye. Mon pad de yon, mon pad de yo ni binye. A fool quadro. Can you go? What's the wine? What did you see at all? Sir, wouldn't mana? And I said, why not? What's that so, Homa? Sir, why not, Sir, so, Homa? And then soon I would do when you see ye. And yes, soon I would do when you see ye. And now, why not did you tell Abu at all? But I had the chance to my bomb to a dear would say, John. Sir, then I go for many in our bows. Now, why no a car apple? I share up. But I free as I see you poor. Why no a car apple? I see up. Sir. Why, sir, and what kind of poor shepherd? The Pharaoh, you're not being so bad challenging me. I am Queensland, would to crying. Moon to come, who could jump for fire, no, for from no bubble badam. Quite pop, you come Pharaoh in the middle what, sir? Pharaoh, come museum, Nico share a bushman kitano, and what the cham to that. What is solitude would have? Nessun Yamin Dimuntino. I was only in Naya then a deep cuckoo. Why the bosom? Why the bay? More fear, Mokotima, Nansay Copamoco, Checopono, Droscomunto, Munto Bishop, what's some every anybody watching. Yanjay home. Waduma. No good animals, no good animals, no good animals. As of me, no judge, I'm home, Quasia for way, Ebedi Nachi, and the mood Jimmy. When the moon, what you want, Jimmy. No man, no, that she actually a question of trouble. More babble, bad damn, no, should I play the at the yeah, warriors, you. What's even if I'm a warrior prophet, me your Kofu. Maybe I want to ask you, would dear grow one now better? Baby, I wish I be a would dear global pizza. Mugunya me animasi, Mumma Fefi Munishe. Or be a time a more near Muntimintina.
moye mo kom mo mpade yo mo mfa mo nsanya dwuma mo mpade yo ntro ne na ada na kohwie ene mape ene nusem ene akam nyame becheche mu nyina mo ka ebade be popa mu nyina mo ho ntoma one after the other mo jimi se nwa kan yanko osina wan no ka po ahia apono mu sa bra efiri asase yampu e na me di murukum na me ye ne nkata ho wo se me di murukum ne ye po nkata ho nyame wo bo na de no wo betimi no wonim tumi ye wapum hwiye nkata akodu abrochire nti wawie wonwie ye bida wakodu abrochire nti wonwie ye why wonwie ye tabi na honhom agu abrochire wa no mo no jaime no honhom agu wa no mo na esene Ghana ha hwiye di aguro woni sika no se mo men kan yanko osina me di munukum ye ne nkata ho ani sum ka bi sum ye na bom sa na mitwa ne so ehye wose mitwa ne so hye enima bi wo honom a mo be kato amanfo adwima Ghana fo to so no bibia ko social media no ma gye adi bibia ko so obi tiwo no okasem bi pa no ya gye adi ne ya gye adi san sura na obi betwetwa ye no hwe next time bi mu no repeat sa asem ni bi mu na ka won ka sa obi gimi adi na ka be unu si yes wonu nkwasi afo ni nyina a wo mkeka wo ho no kan yanko osina mitwa ne so hye na misisi adaban ene apono na me ka se ehai anapo emra meduru wose nyame na mo se yesi woni ho no no wose o ka twa e wo kwampo ano a ebuo bi ani ho dabi o ehye bi ani ho na so epo asoche no ebeduru note na no a ni wo se twi konachi epo timi bubom ni wo boti chetuo ni wo sa konachi because nyame ma obofo bi gina pone so nyame ma obofo bi gina pone so mo jimi yenye connection kamu kwa mo benya pre mu akochena enye connection mo benya pre mu akochena obetu akochena obroni ni mama obroni ama visa pra ko ntwere no betina via mo bi akoje visa ma ho kan yanko ose ehai na brabeduru na mentra so sa na ahawa na waso akira hantan no me efiri se wona mfiti ase wahya anopa so pen sa wakire adekyen so ene dibire wose wakire adekyen ene dibire me pa cha wo a wonji nyame ni no kwani kwa kan Job 38 kwani kwa kan Uwe sikasi ni Job. Uwe japadia si ni Job. Mumia na wate. Mumia na newiake japadia. Yamfa nkobe biya. Mo presa enche biya mube uwu. Sa eja ho. Eja wako. Enche biya mube uwu eja wako. Kani yanko. Wase. Efiri wuna mfiti ase. Wase anopa so pen. Wakire adekyen so ene ne dibre wose efiri wonna mfiti ase wonna wotimi ahye anopa wotimi ahye no paso pen tumi be na awo obosa so so ayi tractor desta for the no betimi ase tractor desta the bossa so tractor desta wotimi ahye no paso pen sa won sam funa kwacha na etudi wona obi amfi wu no jimifuo ofui wo kwacha na etudi wona obi amfi wu no wo da fa ujimi no kwase abra gunyami anim ase de wo hunu kwase wo hunu omo ne ma sa platform no omo ne ma sa chance no eno de be change where change so ujisi ni wa pampa so no ma mi change betimi asese wi wo betimi asese wi ase kwase ya no wo bosa to tractor desta oni mu jobiri si tete kaba nsa ya de ya ntwema mu ya nkone sa o bida sorry ya nkone sa mo mfa nyame medi agro sa wonu obi na anya ni wo twa Ghana fo wo wonu obi nya ntakwa na hu so nipa ne be nipa ne pe na wo de kofori nipa no how dare you aba wo dam be ma bibia baoso ya baba bibia baoso na to ya baba chiro nyansa ya ba chiro levels
agent wakwa ya be chiro level so amwo unu si yes bibi wo wi ase ni secret bia o to dia ase ni ani nyame Enkacha nso abusia efiri mu na nkacha no abusia nso na nkacha nti yen ya bodama amanyame yo ya bodama manyame me ma bodama manyame because abusia mi firi mu no me nkoa no osofo a me da fie honom abusia mi firi mu no me nkoa no osofo a me da fie honom yen ya bodama manyame yo ya bodama manyame because ye hwe ba bia ye firi pa awrade dia bedu san pampansuo seye ya ya dom Told us here, a dom, you shall be ye free, and Yama ye perfume. I had do 10 pence, so say, yeah, mamma, my moon from Jimmy, man, not tag, say, trata, car, a tie. And mamma may be sour often. Told us here, ya better, I will me do many, ya better. Emu asom ayakosom enye easy emu asom ayakosom no enye easy ne bra ya bread yenye ko nyame mu yenye nyame som no yenye ne bread and honey o yenye ne bread and honey nti yenye obi a ya za so dia so omo ni me me na ade na ye blue make chose ye blue ayi ade na make chose ye red ade a me nti me chose metimi I will tell you the gospel truth. Nyanka me to me nyuma dooso. Tade me ntimi me kan just me ntimi. Ba apostle Christo ka me hunti no. Me timi ade nyina ye. Ye ya bobra. Ye di me nka se me ye sofo nti no. Me ye obi a me wadom me wotumi. Nyame wo de adom me nyame wonim se me ye mobo. Me ni obi a na wo de adom a chede na che me. Me ye sofo woni bia wo me ya kwadfa metena dem. Metena dem mefra wo. Because I did be a magic free one mono, men make sure my year will be Sadiama. But in the chino, you could dog. Ya do almost 30 acres. I ya fool. My quad Juliana wanted to them. Most of them good in penny massy. Most of them are for software no good anymore. Media made all the bam so dear. Who be near D? Who don't say yes? Bibi etu musum nyame se wo bopo no na wo ne wo ne boy ya na wo bopo no na wo ka ho so ti ase wo chichiri ni wiase na wo ka ho hwe any Moses time na da bia ya meka se Yesu Kristo abehu ni menu mienu mobo any Moses time na enka wo be gi bibi edi but enne kura be gi bibi edi Bibi bechira onyansa hwe wala ma homankawa woso anwo kaka yam wala ma homankawa woso anwo kaka yam sa woso ma me homia so homia home na enkoka wo yam da bida timi so wuchiri mi amesoso metal sa Kani yanko. Osi afiri hu na mfiti ase no. Sa. Watumi ahya amapa so pen. Wakyere adekye nso ni dibre. Sa. Se enso so asase mu amu. Na won pare abonefo mfiri so. Sa. Se enane se da giraba nsi ano. Na wodi obonefo han akame won. Sa. Wose waka epo aniwa ho. Na wananti ebunu donkodonko mu. Wose wananti ebunu donkodonko mu da. Enyankopon na yeso wananti epo so. Sa. One anti wakata epo so ko ba na udwane epo so ni ba na udwane why you say bloroto abloroto ankate nka ho wonya economy ya tia akodu abrochi awo ka wanu tunu du shimi ya wo ba wo di agura ya fancha wo sorry kan yenko wasi wa yiwo owo apun kase di a kire o anase wa huna sum ka bi mu sa wa huna asase ntre mu ana se wonim ni nyina akan wasi se wonim ni nyina aka wonim ni nyina aka ahena trabia kwan wo na esum so hena ne kwan wo nafa wa he mu amoso nyame wonni hɔ nom mu amasɔre wa Ghana ha nom ene nyame ni hɔ nom nyame ni wo so duro ne mokɔche sa Nulo na bosom kwa mo kotiji.
enu de mu gidi na do nya nyame ne bo no buso nya nyame ne bo no enso nya nyame ne bo no abuta nya nyame ne bo no nyame kan ye nko so for Daniel wose na wo de akọ ne nhye so na wo ne fie kwan no sa wunim efisa sa bre no na wawo wose sa bre no wawo na wadi na bebre ena se ni wadi mo jimi ni mo ye mo komunti ni mo nyi ncha da 35 no mawu 35 ni mawu 37 ni mawu what a shock mo jimi ni mo nturo enti ni nya de mo nyi nche hwe nananom no mo di no kore tu mo nyi ya da ye che pa 90 100 105 no mo nyi ya da ye che sa no kurenti ya monkanti ni azane nturo ni mo ye mo kwam no kofio kakra de be ma mo adinti no mo ni ahoto ho de fe na hoto mo ni ahoto fa won sa ye djuma wate no do won sa ye djuma wungu wo de won sa ye djuma wungu ko tina burochire wo tina burochire adjuma ne ye yani wonya sika obi wo burochire wo adwuma ne ye 8 hours e bitwa 10 hours e bitwa 14 hours mitimi gina me naaso e almost 10 hours aya ko bisama se o Ratemu International Airport mitimi gina me naaso man kase me yasofo ntino ma duro burochire ntino me nko ye adwuma hu e gina me naaso ko twa 8 hours 14 hours me wi ma over time agim sika se me ho manya bi atwa me dan ka manya bi aduane ma me madi wo ko chebo je ko hye dan mu ye mu anim si yi abrebie okra na anua na wo nwura mu obu ano ni mabrebie okraman onwia bi owo nwura efe na abrebie wo mo yo mo nim sesa abrebie no mo dia ko hye dan mu hye enuma social media to ya tse wonu obi anya ne ebia onipa wo ba me honom anaso onipa ebia wo ba me woni na nya that doesn't mean say fa me be ka ho brother sorry koni bra biom kan yanko o se ehin na okwan a ehan nam so hyeran no wo na de apoyam fra mafa so ba asase so no ehin na wo kwan no oyiyi na okwan ma apra na asrana no na obema osuo ato asase a obi eniso sa na sir onipa bi eniso a I know na ye ka no because ensuo tumi ewu nsa papa eni boni ene ye diifo sunsun sorry diifo no aya normally ne ye adwuma wo nsuo because Elijah no ye adwuma wo nsuo nto ma Naaman ni Naaman yare kwata ye ka kwata yare bi e wo ho a enipa epon na mmira Naaman akwara ne ka chente hwe a se ka wo diifo wo Samaria yi ho a ka wo jade ne ko na ne Naaman ni se wo diifo ne be so de yinkonya bi ama ne kwata na ko waso nko totu bonten Jordan na ne kwata ne beko saa so na ahohom boni ti nsuo nim na ahohom papa ye den eti epusea bofu a wo hwe poso ye fen Metatron okita 7 images amenye Metatron images ni bi enkyerem okita 7 images enti me pato hwe mera ni Moses no ma ekono bofu ni san bedi wo machi me pato kan ho ma me Exodus 14 wana verse 19 Metatron ni image ba ko a ehwe nsuo su ni Metatron no ni image ba ko a ode hwe nsuo so eno no esipo so ni image ba ko a ode hwe nsuo so enti ono no eno ti me fe no owemfo no oyo owemfo enti se akwankyere bi wo ha agese me ko sensu ene me dia be sa akwankyere na ma amwadware ama ho ayeden ato because ni image ba ko ewu nsuo saa so ne nsuo tumi wo ho no no se wo fire nsuo na wo di bodua enyaw bi ko so na ahohom bone abekine nsuo ni mu bi to bi wono ma wo betimi afire nsuo eno na meka obi obetima bodua
sa boys bebrebe o mo ya zan twitwitwa soro tototo amanfo so o mo bodua na o ma fa chire ame ya dane ama won ba social media ne wa bodua no na wa fa chire na ya dane dua na ya den ama no ba social media de obeye de oba be bodua no ba achire no na wa fa chire mo na ne dua no mama yesi ma me hwe ensuo bi wo ho no mo a ye na ne dua just like that sa so dia tie ensuo bi wo ho no mo a ye na ne dua just like that sa I'm telling the gospel truth. So dia tie last near ko da ne dua bi wo ensuo mu ensuo no se na so asi ento bi bodua a wote but wo ba be da ne dia na so aye den asi eti hwe fa duabo na mobobo bo social media no enya wo na ebenya wo chena bisi enya wo na ebenya wo chena kakra wo bedi ntino wo akoda mo na ma ya mumisa daka buo wate ye nche bia mo be kokko mumisa bisa daka fu daka buo sika na ye tetetete mamo no mo fa bi emisa bisa daka buo na wo wu adwuma na mo ye no wo wu na adwuma na mo ye no kan yanko if we should be Exodus 14 verse 19 o say na Nyankopon bofo a odi Israel dom na nim no o twe ne hu bedi wonachi na munukum dum no firi wonanim wow the great Metatron wow the great Metatron holy on say the what ye no oni ni di Israel dom na nim na emira wo hu se Pharaoh e ba na obedi wo machi ti me fe no wemfo ye ne nam ye ne apem nam the great Metatron no wow say the what ye one when okita 7 good images. How is that what here now? Okita 7 good images. One when ye symbol a sonono. One when it's Metatron was very strong and powerful. No one was for being what upon Kufita Aswa. I know what's no what. So who osofo bi no otipon kofita so a aya no wasuro no who osofo bi no otipon kofita so a aya no wasuro no suro no kan yanko o se na Nyankopon bofo a odi Israel dom na nim no o twe ne hu bedi wonachi wo se Nyankopon bofo a odi Israel dom na nim no wo twe ne hu be ye den ebedi wo machi na munukum dum no firi wonanim be mega to find a pillar of cloud and a pillar of fire the pillar of cloud and the pillar of fire. Kan yanko. Osina munukum dum no firi wonanim be gina wanachi. Wasi munukum dum no firi womanim be gina wo machi. Ne be firi Misrim for dom ni Israel dom ntam. Oh yes Lord. Na ye munukum ni esum. Wasi ne ye munuk tie sa da obofo na tie o. Wasi ye munukum na esum na esan ma han anadwo. Wasi ye munukum. Esan ye sum. Na wasan ma han. Onza de wotie no. Ha no hu ni se mununkum ene sum anadwo no amahan on say dey otie no on say dey Metatron etie no aye di agoro aye nsaw kra na wane abo woso ye mununkum woso yisum woso mahan emira nyame Moses say kono ni Moses was very very strong and powerful because we hunu nyame face to face on nyame akasa no to ano na so to hwe me suma bofo ma na di wanim me suma wemfo ma na di wanim hwe ye wonanim entwintia no na wonfa wo mara to nchew obi bi owo sunsumu no se wo kokana no aka ni yi wate mo de amafofa ba bia ye toro na fi de mo ba be me se mo ba ba jibibi edi sa dwiba sanko de na ye won o ga apotrote ye no apotrote de ne ho te ye no aye di agoro owe oni musunsumu nte wo kana onya ohwe na aye de ye ni mo de kan ye nko o se na mununkum ni esum wo se na mununkum ni sum na so ma han na esa ma han na ama yenum amma wo mso the great Metatron di wo machi
wɔsɛ yɛ mununkum ɛsan yɛ han na ama wei no mu anya den ama wɔn so sɛ deɛ ɔte yɛ sɛ deɛ ɔwɛmfoɔ no ɔte yɛ sɛ deɛ ɔwɛmfoɔ no ɔte yɛ sɛ deɛ ɔte yɛ ɛyɛ mununkum wɔsan yɛ sum abɔfo no bi wɔ they are very strong and powerful wodi wɔn ho agorɔ Zakaria ehyia Gabriel keke na sama ne Gabriel ka no Zakaria nye ni nti wo man da ne mum beto du mum anya fo ano poste ne keke enkrofo ho nsem wano beka tum na wuye wano no ebeka tum na wuye anya obi a ne yese no sade ne wo mu dia ho totoroto sasem na wo ka nanim dia ma me e twan kan yanko Sina Mose tene ne nsa wepo no so na Awurade de apoe mframa dendenden ama epo no kwa anadwene nyina na dane epo no ma ne ya asase pese yes ne nsuo no mu bae na Israelfo ne nante asase pese so fa nsuo no mfimfi yes na nsuo no ye won afasuo ewo ni nifa ne won benkum na Misrimfo tin won wose Misrimfo tin won aya kohwe ensuo na katumu but be omo faaye na line no guso ye dan eda ho awu se ha no mo ye adan e faaye woni ma boso ne Pharaoh kita woni mtumi ne Pharaoh kita woni mtumi ya oni Pharaoh kita wono kwempo oni nyame ani oni ontimi ani nyame so nkonim aya muntututu kwan ko Egypt ko Cairo Pharaoh museum ho ne ko hwe na bosoma ne gudam ne kita no de challenge nyame nyame oye nyame yo oye nyame won tena ho ma wo kwa hwe aban emegu nanim ase won tena ma wo jimi loto emegu nanim ase na yes wo de ye pamayen nti no obi ejimi no nya ye pe no de amayen ya na ka bi ho so be bat sare na de but wudi agore be me awe de abe cheware enti tumi de tumi wo nsuom tumi wo ho no e wo nsuom timu ya mo frefre nsuo bobobo nua na ka won si the moment awa fre nsuo no tumi a woti nsuo ni mo ya dan obesore aya da bia meka emo mienu eni gu nsuom a omo ye tumi omo ya bosom onini odenchem samoa no omo ye tumi onini ena odenchem samoa no omo ye tumi asa abua ayi nini se ya nini anaconda saboa no se a wo ye tumi entomo omo wo nsuo mu a nsuo ni tumi ni wura saboa nim emua nsuo tumi wucha wuro mumu no ena omo ye wo man made a wo nsuo ente nsuo tumi wom ye wo man made wo nsuo nsuo tumi wom enti the moment a be frɛ nsuo na wodi bebu obidua wo be frɛ nsuo na wodi bedome obi no ma me sunsun so ye tena ase yedi asem asem no nti a wo frɛ nsuo ne bo ni bako ne dua no asem no eye no kore enye no kore a wo wo dua no wo ne duabo ne be ye den ebenyawo chodi ase wo ne duabo ne be ye den ebenyawo eni ye wonyame mu dua toto a ye den ye bo no ne me kacho Alexander bo dua Psalm 109 Deuteronomy 28 verse 28 chodi ase enti the moment a be frɛ esuo bi so wo meku obi no kan hu se evil spirit na wo ho no mo no the moment a wa frɛ no wono no wo padwuma ye dedaada no wo so hwɛ wo betimi bo abusua bi dua na eku ni pe wo fie ho nyinara no mo di chi no mo hunu ye na ku ni pe wo fie ho nyinara no mo di chi no mo hunu ye wo betimi bo obi dua na ku nipa no ye ena dua botoso no se ye bon na o man kodane na o mu sie pe na fofora wu san dua bo ye den etie se ye bon na o man kodane na fofora ye den ewu san duabo wo ho no etie timu aya mu di duabo didi agoro duabo wo manno no
obi bia wo otabobo nua wo ye bayifo obi bia wo bobo nua no wo ye bayifo woni tumi a wo mfrafra abosom bobo dua choti asie woni tumi a wo mfrafra abosom nyadan emu bobo nua obi bia wo tabobo nua no se nipa no wo hu na asuro no wo ye bayifo abobo nua adwuma na woye no yo wu adwuma nti no wa pe ayi akuma bi ayedan ama no oh me baba baby wo te sen I hope se makodru US I hope se bibia boko de e baba baby wa ba sra me wa Ghana I hope se wakodu aba pa ho te sen ya me chia busuafo ni nyina ya me ba mama Elizabeth ho te sen utie me from England. My baby to ATM from Georgia, US. Oba pa want to sing. And then you made a radin shamba connect to ATM from England. Me anga se me nua baba ko pe. Mama ono so no ATM from Germany. Me anga se me nua ba mama Lydia. Ono so ATM from Ohima Kurum. Wa bia tum wa bia ne mpomani nyina so bia meti warrior prophet and a boot 2021 since you started this I'm saying boot for boot a few win en kwasi asem wom o ha wom amane wom wo wom yare wom ahokyere wom animguase wom enti a boot for boot mama ya ye ho nhira so adwan ne yen afi o ha wona mane wom enti ye boot for boot wudi sia ne etwa wo bre ne de nkwan gusu amane ate de ahye wanum sa de ye kɔ no what ya there afi we ye boot for boot enti duabode mama say wa wutie me from Germany me chia German fo nyina woni mama Vida me chia mu nyina de me sira urade ama mo so wo moam o ma ne man dane mam akode bi e be sori ye tia mo ne urade nsori ntia ye ada bia meka Germany kuro mo na akɔhye no Germany kuro no anka woni se de Germany tie Germany kuro no suppress nipa Germany kuro no suppress nipa pegya woni nhwe urade se urade hunu mo ba no fa abo ne ntia wo no man niam ntoto yie ma wo hope ya see no man niam ntoto yie ma wo Germany kuro kuro bia suppress nipa se wotimu no wanya mpa ebofo no wantintim a ani je wonya bi ta I'm telling the gospel truth ani je wotimu no wa mo mpa ya ani je wonya bi da problems upon problems afu ye boot for boot family boot me fanchiro me awen me plan boot no afu ye boot for boot eno ne yade ekwa afu we boot for boot ankasa eno yade ekwa chot yase ete sinye maye ni yadan yada ho me woni na ho wache na yetete abetia no ne cha no hwe obu a time nso ye no bi di wakwaduro te se yenku djuma Ghana fo mu dia no time nso ye no de wakwaduro so se yenku yense wabrabo wo chichiro wo de wo chichiro akoma nsuo wo chichiro de akoma jam wo chichiro de akoma bola ma mie sorry no to dware ne yema gu ne so wo dware ne yema gu ne so and I want to make sure I want to make sure I and a person sa ube jam and can you make us over our what you see? It is so much when near then at that I had the Biamica will be the Nita Esi. I was a Kukuya home and to Kurunto will be what more than the need to sing. At the sea so me patcho din no so jam and I don't want to clock on Fatami wisham never see Janeso. First Janeso mano. No one who say baby wa baby. Churu ni din she what the red pen be churu ni din na wa peta me wu mako 7 na wo dia shepherd ni mu na wo dia sija ne so ama no wo kire urade she urade wo se wo yoja wo hye ade se ni pe a wo so wo de ni te esi ni sui a wo be se mi wo be ha mi
akyerɛ ne nyansa wodidi gya so akyerɛ ne biribi wobɛte biribi wɔ wakoma mu ne wadwin hodi ate wo wia wobɛpɛ atonko obi a wonim atonko hwitim aso abɛn no na ɔde akɔhyɛ mu sɛ ɛboa gam wɔno ankasa ma wobɛhunu sɛ yes wotɔ nkrandɔko no ayɛ asetɔ black no yɛgye ka ho nti nsuo deɛ tumi yɛ dɛn ɛwɔ nsuo mu yɛwɔ honhom a wɔn ti nsuo mu yɛwɔ honhom a wɔn ti nsuo mu yɛwɔ nyame honhom nso a wɔte nsuo mu yɛwɔ abɔfo no bi wɔ hɔ wɔn hwɛ nsuo so ɛno nti na mmaa no ɛbɛka kyerɛ Elijah so wɔn num nsuo na no wɔn apɔn wɔkyerɛ wɔn sɛ wɔn ntwi nkyene ɛwɔ ayua mu na wɔn fa nkogu nsuo no na wɔn fa nsa nsuo no yareɛ nsuo deɛ tumi wɔ mu ɛmfa nsuo ni agorɔ yɛsɛ water is life woka Genesis a wɔsɛ ne honhom yɛ dɛn nyame honhom yɛ dɛn ebutu nsuo n'ani enti honhom nso so bɛn ne hyɛseɛ to di ase ɛkyɛ honhom bi butu nsuo n'ani ayɛ de bia meka hwɛ ɛpo ne da hɔ nom no nyame wɔbɔ adeɛ ne wɔ hɔ nyame wɔbɔ adeɛ ne po wɔ hɔ na wɔso wɔboaboa nsuo ano na wɔto ne din yɛ po wɔbɔ adeɛ ne po ne da hɔ to boaboa no ɛna ɔto ne din yɛ po ta yɛ mfa nsuo ni agorɔ wate sɛ wosi wo nim de a obi nim kyerɛ wo ka ne yɛnkɔ Genesis 1 no verse 2 wasena asase ya kasakasa ɛne na Nyankopɔn honhom ebutu nsuo no ani wɔse Nyankopɔn honhom butu nsuo no ani nti ade ne hyɛ nsuo no ase a nyame so de ne honhom akɔbutu saa ade ne so sɛ nyame honhom butu ɛpo so anka ɛpo no ɔmobɔ ɔyɛ mɛkyerɛ yɛ nweyɛ kwa bɛbɔ wo kɔmpoa no a hwɛ sɛ yɛ po ne bobɔ ba de speed bobɔ ba no du nsuo na no a watwe akɔ n'akyi wontimi ni nyame ni asie o wontimi eni nyame ni asie nyame tumi eburu tumi nyina so obi ntimi ni nyame eni asie ɛdeɛ ni hyɛ nsuo n'ase a wabisa ho sɛ ɛdeɛ ni hyɛ nsuo n'ase a nyame so ɔde ne honhom abutu nsuo n'ani ɛdeɛ ande nko a ne hyɛ nsuo n'ase a nyame sɛ ɔde ne honhom abutu nsuo n'ani itimi si no bibi hyɛ nsuo n'ase ɛno nkyerɛ nyame de ne honhom abutu nsuo n'ani tumi wɔ nsuo mu tete mmere mu no sɛ wotie kura ase na wo ebia wokita kaa na wotwa nsuo a wobɔ abɛn ansa na watwa nsuo no wobɔ abɛn ansa na watwa nsuo no wobɔ abɛn ansa na watwa nsuo no enti tumi wɔ nsuo n'ase ɛdeɛ ne shape ɛwɔ fan ɛwɔ n'ase because onim sɛ aboa kɛseɛ bi wɔ nsuo no obetumi adane shape no abutu bibi wɔ baabi o bibi ni baabi anka ɛda nka yɛnto yɛ prom nti ma obi nka ntɔ so bibi ni baabi a yɛakɔda mpoa no ma adeɛ nkyen bibi ni baabi a yɛakɔda Mamuna triangle hɔ nom no ayɛakɔda hɔ ma adeɛ nkyen bibi wɔ baabi chi bibi ni wate emu obi na da so bibi ni baabi anka ɛda yɛnto yɛ prom bibi ni baabi a maame obɛmu obi wɔ obetima convince o bibi ani baabi a odi gyae sɛ ne ma no odi gyae no ɔno akasa de wakɔ bɛyi akuku obi wɔ ba bɛsɛ wɔ sate daadaa obi wɔ ba wakɔ ma ba bɛsɛ wa o start daadaa o na wo ya kwankyerɛ ayɛ dɛn ɛna wo yɛ dɛn ɛna wo yɛ se ayɛ dɛn o bibi ani hɔ bibi ntimi nyɛw maame wo woni bɛba wo ho so no da samando woni bɛba ho so na da structure so ayi amɔkyerɛ ma woni na hɔ wate na bibi wo wiase bible sɛ nyɛ ne honam ne mogya na anya ne wie matumfo nsuman frɛ enkabrekyie ayɛ mfa yɛni huwom yɛnuom na anya ana esira wurade sɛ wɔn hu yɛ mɔbɔ na wɔn mo ayɛ wɔn ma ne yɛ man dane tumi bi a bɛsɔre wɔ yɛ so no wurade nsɔre sɛ tumi ne so sɛnkɛre mu Nyankopɔn sɛkra wie ma wɔ ne bie du nsu a wɔso abrɛfo bɛnkɛtɛgye bi ɔforo patakum yɛ yɛm kɔmɔ ne sira mu sɛ agya ta nyame no ɔnwo so ne ho ɛnɛ dɛn me Deuteronomy 28 verse 20 me patɔ kenkam ɛnɛ di gya yɛatamfo kwan kenkam ma yɛn Deuteronomy 28 verse 28
Osi Erade de Dambo. Any any flyer. We ya DJ obi biara wota wo platform yi so. Obi bia one person woni je be wie paye. Obi bia okita wudin. Obi bia odu uchi niro so. Obi bia odu uchi abosom so. Obi bia odu ne na mabaifo camp no. Ye decide Deuteronomy 28 verse 20 edi ja ne kwan. Kan ne enko. Osi Erade de Dambo. Any flyer. Sa. Any akomama wuduri. Sa. Ebebo wa natamfo. No be keke wiakete. Sa. Said oni frani. Sumu sa na akwan wiwie no yie na shanku no obehye sa no wafom na de nyina wose na obiara renje no sa obeti oba aware sa na obi eno no beda obesi dan sa na rentina mu obeti bobeturo sa na orenti so abada obekum ni nantwie wananim na ori nya bi ni sa obefuna funu mu wananim na ori na ne ma no sa odi ni na be ma na tamfo na ori nya ogefo wodi ne babarima enne baba be ma o man bi nani be hwe sa na hwe won ebekwa koye osomfo wo ho wose wasa aseso ene wadwumade nyina sa wo man a woni mu won no obedie na shanko no obehye won no wapacha won sa ne na nyina na wani so ade a obehunu no beba wo dam wose nani so obebon kai ho no mama leader se wante ma be bi se wante mama se wase wante verse 34 wose na wani so ade a obehunu beba wo dam so ade o mu behunu na bebo wo modam kan yenko wose wade di ekurobone wose wade di ekuro kuro ne tutu dwiba na no tititi wo ho za wo ekuro bone ne wade di bebo wo eno na DJ atamfo kwan ne de kan yenko wose wade di kurobone ebe mo won nan kurom sa ene won sere a wo ntumi nsa ma won wose obi biere ntumi nsa sa yare ne ma wo da ifiri wona nase kosi wona tifi wose ifiri wona nase kosi utiri mu apampam kan yanko wose Awurade de wone wohene a obesi no so no bekwa akoma oman bi sa ene wa agyanom na wakosom won wose no obedane ahodwiridie ene kasabebuo ne afena aman a Awurade de won bekoso ni nyina mu wose wode abapi befiri akọ afuo mu sa na ketuwa bi no obabu anu abamu wose ketuwa bi no obabu anu abamu efise intuntuma bedi sa obetu obenturo ne wadomu na ne nsa de wawinya bi nom na wawe moa abano ano efise emua biara eni ho sa wose ubenya enwudua wasase nyina so na ngudie wunya bi rensrada dabi efise nwudua ne ba puragu sa obawo mabel ne mama na orinji won efise obekọ na numfuo mu wunua nyina ne wasefo so aba meba abefa wo a wo mumu bekọ osoro na wo de obesai aba fam wose wo mu ni bekọ osoro na wo de fam na wo beba kan ne nkwa oso no de obefam wa de sa na wo de wunya bi mfam no sa no obeyi tire na wo de wunya dua sa na numie yi nyina beba wo so wose numie ni nyina ba ya dan beba wo so sa na tiun abeto sa akwesisa wo besai efisa wanti Awurade Onyankopon ne se wo bedi ne mransem sa ene na hyade a wo sha wo no so sa na beyan sankyerane ne awawade ama wo ne wasefo ho da sa esan se wan fa ni gie ene akomapa sa ansuma Awurade Onyankopon wan fa ni gie ni akomapa ansuma Awurade Onyankopon mo se masakra kwase asem ne ne mafonko ne mudi yo ya di besi ha no so di ade na ye ndie ya mfansi ha etuo beto ya mesire Awurade ama se wo nhira wate o ma ne ma ndane we tutu na mo nsiye ya fam the warrior prophet Gideon for yesedo aka osofo padwuma biye ne jai nan adomodom yenya wo china ye free farm ba ye besa ye hia 8 o'clock sharp ye hia e wo warrior prophet TV me pato subscribe page no na share ne ko YouTube ne bo warrior prophet TV na ho ni ubetie sunsun sem na ubetie ahobambo neyama ewiase na ye won ma no wa mo ho ban a obi no nya ntokwa na ode wonnam obi nya ntokwa na ode okokum wo kosewo
Mammy, sorry, watching. Never before aba no mo nye meeting wo nwure mu bi wo ye meeting wo fie Ewurade nhira wo wo chiri yan ya so ye tan Low battery. Oduma bay foja, the warrior prophet Gideon for years here, don't know. Ye Nanaki, I say, cry. Gideon, the warrior prophet, what's in the 12 say what crab was it? What's it in the quay? What I know, no quay? All of the hours said that, Bama, Nimonam for no, Obama was in so much son of a hamway, above one in our catch, no, what is also concrone, what is also concrone, say, dear, what is also concrone, any other way? A dear crown, I wash his share, and the other over here, Prophet Gideon of Oriasi, don't know, the warrior prophet, so go crash and him, to me, not send him, on the edge of my one, it's Ibamadiana chipping in way, no more, Nenya Resa, Nenya Quento, Nenya Jumapa, Nenya Waripa, Nampum to Mara, and if I can say I draw, that's when I draw, to me, Benetin, I mean to me, oh, man, I say, oh, would you bring one when you triamu? It's Yakaki Kafwe, Monkama Nuntum, Momaramu Wasi, Naso Concron. So you're the first to my son, Bassy. We are the beginning to my son, Bassy.